Memo akwaba edeba attention TV so enenso eyeda foforo enunti esefata ese ensem a etwegu ewo oman Ghana mu no yede ebesomo ewo attention TV so nemum ema remfi ese abri nyina sa wo hwe attention TV a subscribe sene ebe na obeba beka eye attention TV ebusuakuo no ho na afi like na share na wonu ebi nso enye bi enhwe sene ebe ya wonso so wabeka ho no time bia betimi nya notification efa ye nwumedi a ye die nyina eho muni aba ma me da ko a enne so magye madwa na mabepie ewo monaso die na esefata se ensem atwegu ewo man Ghana mu no mede ebe som mu na eye asem ya asem a areho pa eye enesen eye petroleum tanker kese bi pa a oil gum na ofi ye friend say onyina nufo a ewo wioso ewo ahafo ano southwest mensin nimu ewo Ashanti region ena one passenger car bi akodi ehia enye asem kuma akra a ebinum afemu ewu ye tanker driver no ene ni mate nyina afa so ato anananom ewo ensiedo na ye kiremu a eye asem ni si ye no eja eto tanker nimu a na ederi buruburubura enye asem kuma akra yenyina yenim ese se ye call filling station ni ade kra se ye kwa akobu eye fuel a empempi no behun se ye de ahyenso dibi esi ho no ma na ye de atare baabi a kire ese highly flammable an enu nti aya na empempi no wo se emfa wo phone emmen ho ene de ekeka ho na eye fuel ni nti no eja to mu a na enye asem kuma kra na ede bububu pa ye na enam so ema mpotem ho no baabi a ekwan no so baabi asem ni si ye no be 400 to 500 distance ahead no eja no etime dereko echepa ye a ekeka adan ni efia ebembembembe ho nyina ema senia na nehye na esi kweka efia hodo ni nti emofra bi so afemu ehye ya wo hwere won kwa afenso so ekoba na saa no na akoye ahohiahia asempa ye enu nti enipa bebre de ahopepere ni ayamuhyehye weyifa ha na weyifa ha akoba ne se emofra bi so enam saa akwanhye yi so ayira ewo empotem ho no ma enye asem kuma akra nanso ne nyina mu no empanifo etimi eya adom bopini ho no mu a nadmufo ene fire service fo so etimi kopie mu ho no mu a enam won modern boso ema wotimi hweye esoja hyehye no ano nanso ne nyina mu no na ansa na wobeba beduru ho no mu no na eja no etimi ahyepe yi a ede oha ne amane kese pa aba na enunum no empanimfo etena ase eye district executives no a wo ho no no etena ase ehwe se wo bepe kwan bi a wo befa so na wonum a wo dan enam saa atoyerem chem yi so ehyehye ye no wo betimi ape baabi ama wonum na watimi akwakoda eye saa ebre na asem ni si ye eye enra enwumere no sane ebeye no won so benya baabi di wonti ato ansa enti wo pe ehwe ye se ebia wo beko eye ahemfie ana se baabi bia ebetimi aboa ama wodi nipa enam ja hyehye yi so ema wo hwere won japade won fie saa ebre no mu no wo betimi enya baabi edi wonti ato ama ade etimi achi wo na ase ade achi a wahu okwan fofora wode saa enkrofo yi ebefa so ama wanya baabi pa atena na wotimi atoa won dwumedie nyina eso eno nti na asem a munia ba ma me da kwa me de beso na ansa na no me bisa ese edenti ena bema saa tanker enchiremu chiremu anu odimirika tentepa eye edenti ena bema na dimirika efise kasa akese na wokitekita eye load akese bisa no eye na ensem fata empo dudu na etumirika boni ye ka se emirika tente no aya na enye passenger cars ye nketo ampo abri nyina no ye kasa etia ese wonto wonbo ase efise abotre wo hwe ewie nkunimdie na sakase nketo akra ye se wonto wonbo ase na denti na ebema eye tanker kese saa fuel tanker kese saa edimirika tente entem no wo pe akohia anko a ebenam so ama oye ne kese sei aba efise abri nyina no asam a ye kan se ekani a na aka hwene enu nti enhwe ne se wo na wote wo ka mu na wotu mirika enu nti no na seni awo pen wo ntem ana se baabi awo kɔ no emre dodo apese odi koduru ho nti no na emfa ho ni mirika abekɔ wa na wote wo ka mu wuwu a wonkwa na wu da bi enye ne sa efri se ebetimi aba ese wonko awo mistake
anaasɛ ahwɛyi a wanyɛ no ebetimi akɔfa nsɛm bebree de aba ɛno nti ɛho behia ɛsɛ abre ne abre nyinaa titiw yenuanom adrabafo ɛmfa ho ɛne car ana lorry a wo ka no ɛwɔ sɛ wo hwɛ na wo dwene ho ehunu sɛ ɛyɛ abotre ɛna bewie wo nkunimdie anaasɛ wo kɔ a wo kɔ no wanima na wo kɔ nti ɛyɛ dan a baby a wo kɔ no wo bedru asɛm a mo nua ba maame da kwa me de besom mo ɛwɔ Attention TV so no ɛha ɛna me di besie da bia no kai ɛsɛ obe subscribe na be like na be share afei wo dwumedie bi apɛsɛ ebo hu de ruma wa ye numbers ɛna etwa gun bomoden afa ne yɛbɛgye ofel so ne abo wasɛm anaasɛ wo nwumedie no so hu de ru ɛde amount me da was